they are talking about is not any ordinary life, but a qualified life, that is eternal life. Clap your hands, all you people. Tonight, the first message. Your way, wapawa no, wamaya, your way, wapawa no, wamaya, your way, wapawa no, wamaya, your way, hallelujah, your way, wapawa no, wamaya, your way, your way, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba AHENKAN933FM. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba AHENKAN933FM. On the last day, true believers shall be raptured. On the last day, true believers shall be raptured. On the last day, true believers shall be raptured. On the last day, true believers shall be raptured. On the last day, true believers shall be raptured. On the last day, true believers shall be raptured. Friend, if you true say Jesus Christ, the Son of the living God, come for the wedding side, and in the Bible they talk say he was in Cana, he was turning water into wine, he was in Galilee, he was healing the lepers, he was in Capernaum, he was casting the demon, he was in Judea, he was in Samaria, he was in Jerusalem. Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba AHENKAN933FM.
So some 34 minutes after 6 a.m. live on AHENKAN933 FM. Me pacho anope yamuache. Me jiri se Kristo Yesu adumunti ohun eye. Yenso yehoye. Broadcasting live from our national studios here. Achim Abuabu and Yebutu. Precisely eye Ekuya Afra Kuma ni studios. Networking the globe with the help of www.AHENKANFMonline.com, my tuning modern Ghana Waves, Zeno Radio app, all on Google Play Store or App Store. I don't pay your sense in Konyo free sub break up. People say, "Non do ebebo." It is, of course, the official biggest social, political, and current affairs talk show in the whole of Eastern region. I don't pay your sign as in Konyabium. Made up for me, you say, Adum Ewo. I didn't hear what they Ewo. Sanity, Eddie and I am more quabasronco. Eddie Abba and a day. And the 3rd day of March 2022. And Kakranka Rade or sign at the Echa. Bosumi wing so senior TB Rade or the Ebicha. I don't see no point. I may catch that when I say. Yes, you are when you know I will cry ni muno. In Yanni Mu de Biarada. Sanse, a yo no pet. And I will batanwa. Adiena Edibuao. Na a ye. Nyanko Pona, what the era a year of 2022 mono, or that's what Tiasia won't we or your Tiasifo Nyanko Pon. Oh, who near only be a mobo, or no, or crack near only be a jankana one eja, a kuna for a kunu near Ohunu Nipa mobo. Na won tietie de ni peka ansa na washirano se nyanko pon da so tiase a na tere ni da so wo ho enu tia no pai se wa sorry a e wo se wo de so aseda ene ayeye edi ma ni din kronkron san se wo no pe e na wo se na ofata ano pai meme de mahunu ni awurade aye eni ntime se awurade me da wase se wa mo bonefo no ho kwan amane nsusu ye na gina tuo ensusu ye boni a wosusu ye senka wode ba meso wodi bekume wa ma ho kwan ama sa gina tuo no amemu anopa isameti ase ahodi wo mimu chechirema da bogiem na se moja edi mimu afurusane a mira yesu ese me da wase me da wase yi na me wo gidie se wewurade a wode me asase no wode me bekwa awie ye papa enu nti nyade a obema obonefo no ho kwan ama na gina tu a wo de bia okwa gina wotuo ensusu ya de bia wo susu ne ye de mugu ase ne ye yade ne ye wo wuo ne ye amaninya aban amane a de bia wo susu wo hye no anadwo da suom edi tia me obo me kradin ewo abeifo atenabia obo me kradin ewo abosomsomfo so wo bo me kradin ewo nsuo enua tuminie ne nkaberekire nhyiamu ase wo bo me din ekanche nanso nije samu a me wo anopai ene se enam Kristo a wotimi mu nti enam Kristo a wotimi mu na ne wotimi mu wasem amamate ase se eso sere ne wo wiase nti wo mo agina tuo no wo mo nsusu ya wo mo susu ni nyina na eyade a obbo ni nyina etugu wo sei no na wadane wo mo anim guase ama no aye enhyira wo dane wo mo anim guase na wo de ahyeyen animonyam anopai wo ba wo bo wo ba mese meda wase miura meda wase ne wa ye doso Owura Yesu meda wase amu meda wase akodonto meda wase ahenewa meda wase abrao meda wase a wagiyen so ye amu yeda wase a wagiyen so adesiema yeda wase a na wagiyen so sen akodonto anopai
yɛma wo din no so ɛkyerɛ wiase nyina da na yɛma wiase nyina ehunu som a wo sombɔ ɛde ma ɔman Ghana yɛwura Yesu yɛwie ne saa no na yɛsan agyae yɛn kra ɛde ahyɛ wo nsa sansa yɛwɔ gyidie sɛ wo awurade wote boat ni mu bia sɛ wote sɛma ni mu bia ehum betu asorɔkye bɛbɔ ɔhaw ne amane bɛba nanso sɛ wo Yesu wote mu bia wote yɛ abrabɔ koduo no mu bia ɛbɛtam din sansa nano wasɛm me yɛte aseɛ sɛ eduru ba bi abrabɔ no mu yɛ den ɛwɔ pone so no na woni asuafo no na te sɛma ni mu wɔ pone so anopa yi yɛne wo na ɛbɔ bra no ɛne nti duru ba bi a yɛto yɛ ne antɔ bi ani mu a wo awurade ne yɛbɛsua frɛ na Bible sɛ asuafo no teatea mu frɛ Yesu anopa yi duru ba bi a ɛden a yɛbɛfrɛ wo eduru ba bi a yɛto yɛ ne antɔ bi ani mu a yɛbɛfrɛ wo na yɛwɔ gyidie sɛ ɔbɛgye yɛn so miwura Yesu anopa yi migyae atiefoɔ a wɔn tie ahenkan anopa yi mede wɔn hyɛ wɔn nsa mede wɔn nu wo mogya ni mu awurade misie wɔn kra wɔ wo mogya mu hwɛ wɔn so a wɔn so ɛma asɛm da biara da awurade bɔ wo ma ho ban a obi biara ni wɔn mu obenya aban amaneɛ sɛ ɔtie mi anopa yi dia sɛ wɔtie mi anopa yi dia ɛnam Kristo a wɔhyɛ yɛn den na yɛwɔ ne mu gyidie sɛ wɔte sɛma ne mu bia sansa nano na wote sɛma ne mu ɛne nti asuafoɔ ne duru baabi a na abrabɔ no ɛyɛ abunkam afa wɔn soɔ no wɔteatea mu de frɛ wo ɛma wo dansa nkyerɛne adi miwura Yesu anɔpa yi migyae matiefoɔ a wɔtie Maakye anɔpa yi awurade baabi biara obi a wɔ migyae wɔn de hyɛ wo nsa awurade mede wɔn nu wo mogya ni mu adom a wode dom apostol anim no mo adom a awurade wode adom adiifoɔ no mo wɔn abɛyɛ adwuma no bi korɔ ɛne wɔn ɛda so ɛyɛ adwuma no bi awurade saa adom no da so yɛ adwuma awurade fa yɛ nkatasoɔ katatiefoɔ etie mi anɔpa yi so awurade bɔ wɔn ho ban miwura Yesu obi bia wɔde ne fidi ato anɔpa yi awurade yi ne firi amane mu yi ne firi wɔ haw mu yi ne firi esu ɛne abrabɔ mu aniyi ahyɛ yɛtumi sɛ nipa bi aniyi a wɔ abrabɔ mu awurade yi wɔn firi mu obi bia n'ani atutu aka ne nsɛm awurade si wɔtie mi anɔpa yi dia ma wo bɔfo a kyesa abɔfo ahodo a eduru anɔpa bi a wo ma wɔn sane ɛbɛyɛ adwuma no awurade ma saa abɔfo yi wɔn kɔnkɔ boa wɔn obi bi abrabɔ no waduru akwareɛ so awurade ma abɔfo yi nkɔ boa wɔn sɛ wɔtie mi anɔpa yi dia awurade yi ne firi yadeɛ mu sɛ wɔtie mi anɔpa yi dia akwanhyia biara ɔbɔnefoɔ no asesɛ awurade yi wo ma firi mu yi wo ma firi mu ne ɛnɛ wɔkɔ kwan so awurade fa wo mogya ahyɛ ne nso fa wo mogya ahyɛ ne nso fa wo mogya ahyɛ ne nso ɛwɔ Yesu din mu awurade wo bibia wɔtie mi anɔpa yi na wɔ yare na yaresa kra de awurade ɛyɛ ade kitikiti bi wɔ wani so obi bia wɔtie mi anɔpa yi a wɔ yare awurade home ayaresa home ayaresa mframa efa gu wo mamu ni oda yare mpa so awurade yi yare ne to kyene di yare ne to kyene afei ya tuja to yade biara mu ewo Yesu dini mo awurade wo bibia wotie mi anopa yi mi jai ne de hyɛ wo nsa wo pia firifie yi awurade bɔne ho ban wo kwa akɔtɔn yi awurade twe atɔfoɔ bra awurade ka no a wɔde pie no ma ɛnɛ wonhyia ni papapafoɔ ɛwɔ Yesu dini mo awurade afuo mu no a wo kwa anɔpa yi ya ne bambɔfoɔ soa no wo kɔre ntaban so ne ɛbɛyɛ akwanhyia mihu yanka asɛmbe nie bue adeɛ biara ɛyɛ ya ɔbɔnefoɔ no ato agu mframa mu ɛnɛ ne ɔtie mi anɔpa awurade yi ne firi mu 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 bɔne ho ban na mo wadom nɔɔso mfa mma no ɛwɔ gyidie sɛ wobɛtumi ayɛ wei nom ɛne ne ɛkyɛn saa san sɛ nea wɔtee mu no wɔso sene nea ɛwɔ wiase
Yaba mbofo ne o. Eni nti yesie yen kra e de hye won nsam. Owura boye ho ban. Mi wura boye ho ban. Ewurade bo man Ghana ho ban. Ewurade bo man Ghana ho ban. Ji wo man Ghana efri amimfo ensam. Tuminie impaninie enkabrekire wo madani wo huriye moja mpa wo ntirimu da a eka wonko nanka wo man Ghana atape nanka wo man Ghana mu adehye esi apenie Ewurade pawonsontoma ji won tumi firi wonsam na ka won gu jabunu nim ewo Yesu denemo Ewurade ma wo tem ne won katabo enkata o man Ghana so ye jai o man Ghana ahye ahodo ne de hye wonsa so obonifo bi atena ase se wode abonefosam wode moja hwieguo abantuguo e de bo awura o man yi mu a Ewurade ye tujatum ma wabofo Emra metena Ghana hye ahodo so na so obonefo na egbo awuram no wode bone ye bi e de abegbo awuram a wo hunu no na woni na die sie Awurade wasema me ate ase se ye kokuro bi mu a e wo se ye pere hwehwe kuro no yiedie anopai me pere hwehwe Ghana yiedie eni nti obonefo biara wote sum bi mu wote nsuo bi mu wote dua bi so wote dua bi ase wonenam mframam wote nipam a wasore ene wo Yesu dinimo yasuma wasura prada se enhia no kwan onipa biara wono aboni tirim se yen ya sore na ye pre o my Ghana yiedie sane wasema se yen sase ye kokuro bi mu a yem pre hwehwe kuro ni yiedie sanse kuro ni di yi a na emu nipa nso be di yi enipa a wo mo asore a wo mo so one nte ase se ye pre sa yiedie no e dia mo my Ghana edi nti wo ba sore anajo wo ba sore wo da suom wo ba sore awia brem wo ba sore wa bre nipa nyina da na wakanche wakeka nsam ewe Yesu dirimo ya pai asasim ma asase minister abonefo yi ma asase emini wo mo ma asase mini wo mo ma esum enuru won kwa mu ewa abraba wo mu bom Onipa ka ne nko nanka Obuoba etwa jajo nanka Obuoba enya amane ene wo Yesu dirimo me pai asase mu na ye ka won hyem ewo Yesu dirimo ade ye ya empa won fie da ewo Yesu dirimo onipa biara wabɔ ne tirim so wode bɔne be hia ye nkwan Awurade ye de wa prada ene gya won kwan ewo Yesu dirimo Nyankopɔn afei wo bibia wotie mi anopa yi ma wadomo no so ma no nia woda ekam nia wato ekam Awurade yini firi kam na mo wadomo no so mfamma no ewo Yesu Kristo dinimo ye obi akoma so ade ma no onwuru nwo no Awurade no wa ye obi akoma so ade ma no ye de aseda be ma wo ye de ayeyi be ma wo wo ye ne sa de ma ye ne adum ninti amen Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba AHENKAN933FM Medafo simano aduanan enwotwe ena agba pa no pa no nsia eho ti asema me say free sa break up me say non do ebebo no eye Ghana nkomo ne yasi nkonwa ye bedie enkomo ne doso pa na ne edika ne editie ne wose ye kamu asem eno ne yasi nkonwa anopa ye ba be kamu asem abedi eho enkomo woni say Ghana by the sin ani so say afie we mu anu ye bedua nua no ye bedua wo pepe no aduonu 20 million trees ena ye ba bedua sani be ye beboa ma
ya green Ghana and into almost say green Ghana anopo ye beba wuram ne adi mu enkomo sanso so ena ye wia ena ye bedi nkomo de afasika sem ho kakra wonim say Ghana city no mprempren ya kasa de nani mu agu ase poto sanse wo de toto aman ahodo be se edu enan eho a na chere say Ghana de ne nko yie nanso ye wogidie biribia be ye kama sanso ena ye firi hono mo a ye nkoma twetwe no e de be kopie mu enra ayade a me ka kire wo se ene ye behwe no ye di sa enkomo no eye nkomo benya Ghana Statistical Service ena anu yada enipa kan ene adwapade adan ahodo aye kenkan ye no womo e de womo nkuntabuo di aba na womo kire se awarijaye ekonanimu pa awarijaye kwa ekonanimu no eye maamum ena ejai aware ye de enim senka yete ye Ghana hayi nka ye mema mum ni jai aware nanso afa di ade no adane o kire se eye maamum ena womo ejai aware na nsan ye bekwa akobisam ni agimu adwenkyera hodo bebere no ani asuamu ade ye wi ade aba won so ho na won de wadwenkyera de aba ye bebisa wo se sa awarijaye yi anansan kwananim a abetodwa se ye mankra mpomum ena nansan wo mu gya aware ne bebere pa no de be na ekoso ye mema no nko an wo mu suban enye ana ema ne bi nso esuban enye nansan aware abakra de ye se na wotwe na gu ye bekoye popin na ye nyina ya dede de afa ho nanso na wotwe pepepe na sa awade no agu nioma ben ena de sa ade ne de ba wo se ye hwani esua ye nya afa ni ye be wade ene wo mu awade dada no ye betu ye ho fo na afa atumi aboa Ghana bekọ nanimu a wo se awaregye ene awade enso so etimi egina yie ebi mo kire se wo mu ege asofo di ema de bebreje asofo kura di ebu wo mu asofo nom ten won kunu no mu a wo deda won achi sa na tie anopa ye bebo awuram ebi mo so kire se awaregya ye no ya na empen bebre eyabusuafo oba abusua bema abusua wo mu so tumi bowuram ewurawuramu a na aware no agu abusua ene enkomo no ibedi akwa akiri ni yabisa se na who calls am ekwan be ne yebefa so a saa ne ya yebobodi nyina yebetimi asia no na aboa wo na aboa me na aboa ma oman Ghana enso atumi akonanim senti ho akohia wo se yede beto maakye so ne adwene ho ne se Ghana anye yie nyina da efa efiri awade sanse yebekọ wade yebewo mamu num nan ne awade na gu sa awade ni gu sa no a maame enhunu na sede papa enhunu na sede ne ejai enkwada ne saa na fe enkwada no abedane anyini apɛ obon eno ka ho bi ena ama Ghana ahokere ate atese eni ntia no pe wo se esi nkonwa ne ahwe kwan a yebefa so ne yebenya ensemfue nyina na duagubre na aboa yen ama oman Ghana no atimi akonanim me ka tira wo se so oman bia besi apene a ehase e the free individual homes se maame ne papa wo mamu enan no ene omo te ase se ya sede se yehwe ye mai e mo wie sukuu a anka yenya wo mo mfo mo meto aban so emma emesu subietire se aban fa free senior high school emra ansa na ye ma no atimi akosukuu oyo oba wo ye bema maame papa ye wasede akoda bia wo bewo no no wasede sakoda no nyankopon be fa wo so e de akola no asi yie eni nti se wutie mi anopa yi na awaregya yie nti wuntimi nhwe wo ba ema ba bia wo senka kola ni duru onuru ya si wutira si wanim guasiem sanse wa feli poto anopa ye be di nkomo ye ka awaregya ye dia yesu ye nyai ya asem a memete ase pa sanse me maame ene me papa gya awade omo kire sana me wo mfie 9 pepepe oh my god mu gya awade ene nti ye ka awaregya ye ni mu nsunsanso a nobody can say it best than me amete hai metimi akamu asem de akire pa nyankopon na fa afie se nyanya me na fa afie ena nka onena mu mfikire ho a anka asem eto Obuoba adentia
mfie 9 na wo maame no papa gya wade me de minim senka wade gya ye bampo a ma ne ya na yesi abadaye wo omunchen use omunsem ye de na ankoye saa ye kopie be ma ne nchen mum hwe ba bia ne ete Sukura Zongo. Can you imagine? Enu ti aba wade gya ye ne sunsun sanso a onipa obetumi aka ne ye ayo Obuoba sanse wahunu mu enutu ne nata emu apinisie emu anije enimu awerehosem wahunu bi pa. And I'll be the best person to tell you this story. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamu atin ediba AHENKAN933FM. Inkabolo Wana bolo ji Yesu. Me da fo ma me fa wie mo brand sam fanto aso. Na me fa ma o. How so ho adwiri wu. Oka say abrabo na life batters keke. Ye sorry ya de nya ne se ne tie no a. Eye nyame. Editing ye ba no pa ne abodam de ma sa nyame no. San say ye nyame. Eye nyame. Sukura Zongo. What are you talking about? Me da fo no pa wie mo brand sam o se me fa e ma o. Pa de hunufo ba ye no mo se me kan kire wo pen. Se ene no awia e wo wiem. Awia ne bebo pa. Na ne me kan kire wo ye puye mantem mu nyina. Enya achema aboabo nko a. Eya ampen bibiri ye kan na se ade no ye kan no wenhu aboabo o se nkrofo na twa ntro nya no kre. Me pa chaw eye puye mantem mu nyina asem ne ye kan. Eni ti se ama wa aboabo a ye tukwan na kokofodua ko he. Ama kokofodua ya akokwawu ko he. Anko okwawu a ya akọ krobo ne kroko he. Ana ubetumi atwamu akọhefa so manya no akọ he. Hey. Me pato anopai wuni bibi. Odim se be na nsanie. Ana ya buru sample. Ena me no mienu ya sase a ye kan sem papa edigu ya abrabo so. Na abrabo a ye boye se obi beburu wa mo asu an se wankasa wagege adamu a wato boase ya wusu. Enu nti ye daso a ye kasa de a kire bosome Maakye no. Maka kire se uwura bosome fufuro bi emu abosome no eye fufuro. Enti asem bia wo be kan kire bosome ne bebam. Bosome no se ba edi nhira ne nome ne nam. Na mom ye Kristofo a ye wo Kristo afanti. Ene ya na no pa bia no na nyame bofo nam Obuoba so na wadi wanim na watimi aka nhira nsem ne de ama ho. Na ne ye ka nyina nso ye adwuma mako. Ya na eduru ba bia person ke ye bia homa ne tum na nkrofo frede adansedie de ba. Nanso ya ebre ma kwan saa. Ye de ye wo Kristo a ye som no. Na enim sasa Kristo no a ye som no wo ya adansedie Kristo. So what must here? Thank you. Na wo ntumi ma me ya apostle animu ba. Na wo kasa tumi ni akiri. Nda bi na wonya ni busuani. Apostle animu. Bible ne sesen. CAC kofar bai. No wo ye ne ba. Na wo kasa tumi ni akiri. Nda bi na just aka okakra. Enu nti me de abosumi we. Me nkasa nwie ye. Ebi awo akasa wie dia me nkasa nwie ye. I am still speaking into the month of March. Say, March bosumi we me nwuda. Me semitika mu na ka no mpo ya twero wo mu say onipa bi tika we mu a ni ntika ne benya akwanhia mimi nti ka no enya akwanhia. So what them kan no. Minti semitika bi mu na wo se ka ni nya accident ya me minti
enya de aka ne benya accident da ewo Yesu din mo he se wo poison me kra sa aduane ne na me bedi ama mu enuane nuro no aye kese amama ye from o poison nko ba bia hwe anopa yi yenyi wadi emfi adwuma mu ate enipa bi a wo matena ase baabi na wo mo sese yenyi wadi emfi adwuma mu na wani entutungu wonsam na ye mmobọ because o ma hunu se awurade abie nhira pono bi a enhira na mu ba eni to pese yenyi wadi di firi adwuma mu ena me kasa se nyame ba ka kire wo se yenyi wadi mfiri adwuma mu da hwe promotion bosumi wei ebebe wakwan mu hwe aware no afen na wo be wontasa wo be wontafo awade na wo se aya nwonwonwo no me se bosumi wei awurade de asikyire ewo ene nufunsuo ede be wura awade ani mu first ejan hyehyɛ wate ni ogina kyire hoye no ejan hyehyɛ wo nonso abo ofia ha enu nti yebeko first sports ene dia bremo. So, crossing over into the world of sports. Or Tafri Jatnasi.